Theophilus Annan nie. Sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn akwadare wɔ adesua mu, ɛne air condition room deɛ a, tititi ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no ɛwɔ Abɛka Free Pipe Junction. Fa number no egu aseɛ no na wankasa frɛ. Mɛma obi andaadaa wo anaa mɛma obi nkasa mefrɛ ama wo. Wankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Abusuafo, adeɛ kye adeɛ san deɛ, mo amu nim sɛ daadaa nsɛm egu so esisi. Sɛ yɛn nyinaa yɛda na sɛ nsɔre na sɛ hwee nsi deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛn daeɛ a, ɛnyɛ adeɛ yɛn nyinaa yɛasɔre ɛn. Nti yɛasɔre deɛ, na yɛ sɛ nsɛm egu so esisi, na ɛno nti na ɛyɛ Too Much GH yɛwɔ hanom sɛ ɛma mo nsɛm no deɛ, nyɛ sɛ epie pɛ na yɛ sɛ yɛpɛ sɛ biara bɛka mo wɔn nti ne aboaboa ano na yɛde aba bɛso mo, na wɔn nso wɔtumi anya kwan ehu nea ɛkɔ so ɛwɔ yɛn man mu ne wiase mu afa no nyinaa. Nea wobɛyɛ nso, bɛfa afutuo nsɛm bi efiri mu na wɔde ato kotodwe mu na wɔatumi de abɔ ɔbra ne nyinaa, yɛde bɛso mo ɛwɔ hanom sɛ nea wobɛyɛ sɛ wobɛyɛ ahwɛ yie. Yɛn no nso yɛde baa na yɛde aba bɛto hɔ na wɔn nso de yie ato yie na wɔn nso wɔde abɔ ɛyɛ wo ho ban. Ɛno nti na ɛsɛ mo sɛ ɛno no first time a wabɛbɛka yɛn nsa ɛwɔ yɛn channel yi so a, na wasubscribe kamakama ɛwɔ buo ne nidie kwan so ama yɛ. Wowie so a, mɛma owie fi sɛ wobɛmia notification bell no, sɛdeɛ de biara da no yɛpost ɛyɛ video bi ɛwɔ yɛ channel no so a, wo nso bɛtumi anya akonya ɛhu nea ɛkɔ so. Na wowie nso so a, mɛma ne nka wo nko a ɛyɛ no, wato wahyɛ na afoforɔ nso ɛtumi anya ne nyinaa ne sɛ yɛpere sɛ Ghana bɛtumi ayɛ yie, ɛtumi agyina yie, na Ghana yɛ peace na yɛhia no yɛtumi nsa aka na ɛka Ghana bɛtumi aka ɛyɛ wiase mu afa no nyinaa. Ɛne de, abusuafoɔ, mede mo kɔ ɛyɛ Nkɔkɔ a asɛm bi a esi ɛwɔ hɔ over the weekend ne sɛ mo kae a, last week ɛna ɛte sɛ police ni bi ne kankye mu ɔka ne ho eku ne yayaya. Ne nyinaa ne sɛ osusu sɛ saa police ni no ɛrekyiti ɛwɔ no so, na nka enim sɛ o ɛyɛ last week mu deɛ, nka ɛbɛsɔre ne yɛnti ɛni case bia bi. Ɛnɛ nso over the weekend no, ɛyɛ police ni baa bi ana obi nso asan so akoko na ɛyɛ ntumi nkyerɛ sɛ obi na eku no, sɛ ɔno ankasa mom na eku no deɛ a, apolisifoɔ ntumi nfa saa nkyerɛmu no ɛmba mbɛto dwa. Na nneɛma bɛsi ne sɛ abayewa yi ɛkɔ ɛyɛ hotel sɛ ɔkɔ akɔhome kakra ɛwɔ ɛyɛ hotel bi a ɛwɔ ɛyɛ Nkɔkɔ hɔnom, na hotel no din ɛyɛ Misiho Hotel, ɛwɔ ɛyɛ Kwasi hɔ hɔnom side a ɛwɔ Nkɔkɔ hɔnom. Na abayewa no ɛkɔ hɔ sɛ nkɔkɔ akɔgye n'ahome kakra. Ɔwɔ hɔ ara na kyerɛ sɛ mo a mo nim sɛ ɛyɛ a 12 o'clock ɛna nka ɛyɛ a motumi kɔ nneɛma mo time bi a mobɛtumi ayɛ de epie, na ne time na so a ɛsɛ sɛ opie no, ɔmo nte ne ka. Ɔmo hu sɛ abayewa no opie mpo abɛtɔ nsuo mpo anaasɛ ɔbɛpie abɛtɔ ɛyɛ aduane mpo. Nti ɛyɛ no ɛna ɛyɛ poli hotelfoɔ nkurɔfoɔ mu yɛ adwuma ɛwɔ hɔ, ɛyɛ receptionist no, ɛka ɔmo kakra sɛ ɔmo nkɔ akɔbɔ mu ahwɛ sɛ abayewa no biribiara ɛkɔ so yie ɛma nana. Ɔmo kɔ bɔ ɔmo bɔ mu bɔ mu, abayewa no ntumi ɛnto so, na ɔmo ne ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ saa adeɛ a ɛwɔ so ɔmo bu ɛyɛ dan n'ani, because yɛn nim sɛ nsɛm bi sɛ ɛtɛn esisi. Obi wɔ ɔbɛtumi ba hotel so abɛgye n'ahome, ɛnso bɛkɔ mu no bɔ na nipa no akɔ akɔyɛ Nyame dea ɛwɔ hɔnom. Nti ɛka hotelfoɔ no receptionist no sɛ ɔmo bu ɛyɛ dan n'ani. Ɔmo bu dan n'ani ɛkɔ pie mu wɔ hɔ a, yɛn sɛ awerɛhosɛm ne sɛ abayewa no ana mogya egugugu n'anim, kyerɛ sɛ ɔhwɛ ne jaw a, ne jaw no ahono, n'ani nyinaa honohono, wasensen kwan na ɛda hɔ, ne nsa ne sɛ etie nie ana ɔda hɔ, na ɔmo ntumi ehu so obi na ɛbɛbɛku no sɛ nsodeɛ yi o. Ɔmo ankasa ɛtwerɛ mu a, ɔmo nso obiara ɛnni hɔ a ɔbɛsra ɛyɛ abayewa no, ana CCTV cameras nso ɛwɔ hɔnom, ɛno nso ɛntumi ancapture sɛ obi ɛtumi ɛba hɔ sɛ na ɔba abɛsra ɛyɛ abayewa no anam. Na nkyɛnmu a bɛbɛ mu no sɛ abere a ɛyɛ receptionist foɔ no ɛkɔ pie mu ɛwɔ ɛyɛ hotel hɔnom, ɛyɛ abayewa no dan no mu no, ɔmo pere abayewa no saa sɛ ɔnkɔmu nyane no. Ɔmo bɔ ne din Cynthia, Cynthia, Cynthia saa, abayewa no ɛngye so. Nanso ɛnkɔ pie mu no, ɔmo hwehwɛ ɛyɛ abayewa ne baage mu a, ne ID card bi ɛna na ɛda mu a kyerɛ sɛ ɔmo faeɛ sɛ ɔmo hwehwɛ abayewa no din. Ɔmo hwɛ yɛ a, abayewa no din ɛyɛ Sarah. Na dɔfo, yɛn nkɔnkɔgye ɛyɛ nsɛm no nyinaa emu nkyɛmu na ɛba nsɛm no aka na ɛbɛtoa so. Na nsa na ɛbɛkɔ no, na meka mo sɛ ɔkyɛ adeɛ ɛba center mo ana ɔmo asɔ yɛ ase a yɛde dwumadie sɛ ɛbɛbɛso mo daadaa ɛwɔ Too Much GH. Ɔkyɛ adeɛ ɛba center ebisa sɛ ɛdeɛ mpa na ɛyɛ wɔ haw, sɛ ɛyɛ honam ani yareɛ, sɛ ɛyɛ sunsum yareɛ, ɔsɛ ne number ɛna ɛda yɛ screen so, wotumi frɛ no na ɔbɛgye wo so. Ɛnyɛ adeɛ a wode wo haw bɛba na aka kyerɛ na wasan nso ɛde akɔ fie da. Na wohwehwɛ n'akyi akwan deɛ, na meka mo sɛ baako ɛwɔ Dansoma, baako nso ɛsan nso ɛwɔ Tamale. Adɔfoɔ, yɛn nkɔ nkɔgye ɛyɛ nsɛm no mu nkyɛmu, yɛba nsɛm no aka ne mede bɛso mo. Ewia ketekete. Bɛyɛ prɛmtoberɛ no na abaayewa bi a wohwɛ ne mfie no a, bɛyɛ mfie 35 rekɔ 36 hɔ baeɛ bɛgyee dan sɛ ɔba abɛhome kakra wɔ hɔ. Ɛno nti agya, ɔbo maa no dan. Bɛyɛ anwummere nnɔnson no, wɔnte abaayewa no nka. Ɛna kyerɛ sɛ biribiara nkɔ so. Ɛna ɔsɛ nea ɔbɛkɔhwɛ sɛ abaayewa no wɔ hɔ anaasɛ ɔkɔ anaa deɛn na ɛresi. Enti ampa wɔkɔbɔɔ pono ara obiara ammue. Ɛna wɔyɛɛ na wɔsɛ ah, fan, TV sisi so, ɛnneɛ deɛn na asi? Enti ɛnneɛ nokorɛ wɔbom bom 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 yɛɛ nea wɔbɛyɛ biara sɛ nna paa na wada paa deɛ a ɔbɛsɔre, nanso wansɔre. Enti wɔbuu dan no ani, wɔkɔbuu dan no ani a, abaayewa yi na ɛda fam yi a sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ kudɔntɔ, mogya fi ne hwene mu, ɛna afei nso n'apantan awono a kyerɛ sɛ wɔnnim adekodeɛ a ɛyɛ abaayewa no. Ɛno nti wɔfrɛɛ no Cynthia, Cynthia, Cynthia. Ɛ, ɛna afei wɔse, ah, na ɛnyɛ Cynthia? Wɔse, daabi. Ɛna wɔhwɛɛ ne baage mu, wɔhwɛɛ ne baage mu no, na ne ID card hyɛ mu. Enti na kyerɛ sɛ ne din a ɛwɔ so yɛ Lance Corporal Sarah Adjei, Sarah Adjei na ɛwɔ so. Na wɔn se ɛneɛ Sarah, wɔbɛfrɛɛ Sarah ara wannye so. Enti ntɛmpa ara na papa yi bɔɔ mmɔden kɔɔ ɛyɛ polisifo atenae kɔbɔɔ wɔn amaneɛ. Enti ampa polisifo dii wɔn akyi de wɔn baa ɛyɛ Misco Hotel hɔ nom bɛhwɛɛ nea asi no. Anwummere bɛyɛ nnɔnson hɔ ara, polisifo bɛhwɛeɛ no, na abaayewa no ampa wayɛ Nyame dea. Na aka sɛ adɔkotafo ne animdefo besi so dua sɛ abaayewa no ampa wada ne benkum so. Enti ntɛmpa ara na polisifo no kɔhuruw emu no. Na wɔba bɛfaa emu no, ɛnna wɔhuu sɛ abaayewa no, ɔno ara de ne nsa akrokyɛ krataa atwerɛ lɛta de ato ne ho ansa na sɛ ɔne obi pere so ansa na ɔrewu o, sɛ ɔdɔ faa aduro dii ne ho saa dɛm no o, sɛ deɛn na ɛkɔɔ so wɔ dɛm hɔ o, me ne wo kasa yi, obiara nnim nea ɛsii wɔ dɛm hɔ saa bere ko no a abaayewa no toa n'anan wɔ ase no anaasɛ na ne koma reteɛ. Na krataa no so no, ɔtwerɛɛ sɛ, Papa bi, yɛfrɛ no Timothy Dampare, na Dampare yi, wohwɛ sɛnea abaayewa no atwerɛ no a, na kyerɛ sɛ ne twotwomutwo anaasɛ ne mpena. Na abaayewa no de ato n'anim sɛ ɔde nkurɔfo bebree ka, enti Owura Dampare no mmoa no. Enti Dampare yi bɔ no anoba so o, ɛnyɛ den, ɔno ɔyɛ lotto agent a obi di lotto baako a ɔnim sika obenya, anaasɛ ɔma andi lotto nnawɔtwe mu no nyinaa anaasɛ nnawɔtwe awieɛ na ɔnim sika obenya, obetua ama no simple. Ɛma Dampare yi ko yi bɛhyɛɛ abayewa yi polisini fie nnawɔtwe mu a ɛma ɔnoa ma no diiɛ. Ah, ɛnyɛ asɛm ketewa. Afei ɔnkɔte nkɔte a, Timothy Dampare so oo, abaayewa, me na mebɔɔ anoba sɛ ɛka a wode no, mɛboa wo atua, nanso seesei deɛ nneɛma mu nyɛ nti ɛɛ, me, me, mentumi mmoa bio. Enti na kyerɛ sɛ huammɔdi bi aba so, anaasɛ aba abaayewa no abrabɔ mu. Enti abaayewa no kyerɛwee, ɔrewie na ɔkyerɛɛ sɛ, sɛ biribi to no a, n'abusuafoɔ nhu sɛ Owura Timothy Dampare ko no, ɔno na adi saa nyamenasɛm no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti polisifoɔ tapirii saa krataa a abaayewa no akrukyee no na wɔde kaa ne ho ne ne baage a wɔbuee baage no na sika 11.60 cedis, 11 60, 11 cedis 60 pesewas hyɛ mu. Afei wɔhuu sɛ blue pen, twerɛdua hyɛ mu ɛna twerɛdua nso hyɛ ne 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 baage anaasɛ ne purse a ɛda ne nkyɛn no ho. Wɔtapirii ne nyinaa ɛna wɔpagyaa abaayewa no mu no ɛnde na awerɛhosɛm paa wɔ hotel hɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Polisifoɔ pagyaa mu no, wɔhuu sɛ ampa mogya afi abaayewa no hwene mu tɛtɛtɛtɛtɛ, ɛna n'apantan nifa deɛ no, ɛhɔ ahonhon a ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti seesei ara deɛ, Dampare ko no a abaayewa no sɛe anaasɛ abaayewa no twerɛɛ krataa bɔɔ ne din wɔ mu no, polisifoɔ hwehwɛ no. Ɛna afei nso, nhwehwɛmu bi a ɛsɛ sɛ polisifoɔ yɛ no, Apue mantam hɔ a Polisifoɔ atenaeɛ ɛna afei nso Nkɔkɔɔ, wɔn kyerɛ sɛ wɔn ahyɛ saa nhwehwɛmu no aseɛ. Wɔn dii kan de emu no kɔɔ Holy Family aban ayaresabea a ɛwɔ Nkɔkɔɔ. Akyire yi manya na nteɛ sɛ yɛatabiri emu no de kɔ Nkran Polisi ayaresabea baabi a wɔn kora emu a nhwehwɛmu ahyɛ aseɛ wɔ mantam no mu. Enti na yɛa abaayewa fɛfɛfɛfɛfɛfɛ Sarah gyee Lance Corporal a ɔyɛ Quarter Master's Store, ɛhɔ na ɔyɛɛ adwuma wɔ Nkɔkɔ Divisional Headquarters of the Police mu. wada ne benkum so yayaaya no. Ɛho asɛm nie. Nhwehwɛmu bi a apolisifoɔ bɛyɛ ne nnipa bi a wɔbɛso wɔn pɛ akyi wɔ saa asɛm yi mu, wonim deda. Yɛmfa nkame yɛn ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nti na asɛm no afa ansa na ahyɛ aseɛ. Ɔmo see Cynthia, Cynthia. Adɛn ɔba hɔ no ɔde din foforɔ na ɛbɛwura mu anaa? Ɛɛm, nea ɔgyee no de no hyɛɛ hotel hɔ no, ɔno afi hɔnom, kyerɛ sɛ ɔno no adi kan kɔɔ fie na ne tam aso kɔ. Nti anwummere no na wɔfrɛ no bisa no sɛ, Ah, obi hyɛ room wei mu anaa? Ɛna wɔse, Aane. Ah, hwan no no? Na ɔse, Cynthia anaa? Ɛna ɔse daabi. Ansa na ɔmo kɔeɛ no nti ɔmo de edin no a nea receptionist ɔgyee no no kɔeɛ no ɛde maeɛ no ansa na ɔmo bu dan no ani hu sɛ ɛnyɛ Cynthia mmom Cynthia no mmom ne obi foforɔ nso wɔ ɛno deɛ ɔnyɛ polisini ɛno no yɛ guest foforɔ a ɔbaa hɔ nom ɛhɛn nti edin no na ɛyeraa ɔmo sɛ nea ɔgyee no no na ɔnni hɔ nom nti nea ɛwɔ mu no no. Na ɔmo se ɔno nko ara na ɛbaa hɔ wɔn receive hɔhoɔ biara nso. Ɔmo sɛ ɔno nko ara na ɛbaa hɔ bɛgyee dan no, sɛ menim sɛ akyire no ɔde obi faa back door anaasɛ obi dii kan dii kan wɔ hɔ nom anaa sɛdeɛ ɛkɔyɛɛ maa obi bɛhyɛɛ hɔ deɛ, yɛ apos ɛɛ ahɔhogyebea no mpaninfoɔ no kyerɛ sɛ ɔno nko ara na ɛsi mu pampampan na ɔba bɛgyee Ɛna ɛdan obiara nso ammɛsra no wɔ hɔ. Obiara amma hɔ sɛnea me ne wo kasa yi, kɔpem sɛ manager anaasɛ ɔpanin a ɔda hotel no ano kasa no, ɔkyerɛ sɛ wɔanhu sɛ obiara baa ne nkyɛn. Nanso wohwɛ sɛnea ade no yɛe no, polisifo kyerɛ sɛ asɛ ɔne obi pereeɛ. Enti seesei a mewɔ gyidie sɛ ɛɛm ebia na akyire no obi baa ne nkyɛn wɔ hɔnom na ɔne no akɔpere so ma awerɛhosɛm sei atumi akɔfiri mu aba. Na abusuafo a ɛyɛ abayewa no wuo no emu ntwam na yɛn nyinaa yɛatumi agye berɛ akɔ akɔ rehwɛ bi anaasɛ yɛate bi. Na ɛnɛ abayewa no wuiɛ no, hotelfoɔ no, wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ ɛyɛ receptionist no, wɔde bɛtoo dwa sɛ wɔkɔhuu ɛyɛ lɛta bi a ɛda abayewa no nkyɛn. Na adɔfo, momma me kwan na menkenkan ɛyɛ lɛta no nkyerɛ mo. Ɔse Timothy Dampare letter a watwerɛ no no, ɔtwerɛ Timothy Dampare wɔ so, ɛna ɔtwerɛ sɛ, I told you I owed people money and to help me, and you have been with me you have been with me in the house for one week now and you have not been able to help me. So if anything happen, if anything happen, you have you have to take responsibility for it. Ɛyɛ Mr. Timothy ɛne ne asɛm a abayewa no ɛtwerɛ kyerɛ sɛ owie na ɔsan so de ne namba ɛsan so ɛto aseɛ sɛ namba no yɛ ne deɛ o sɛ Timothy ne deɛ o yɛntumi ɛntwerɛ ɛno na amanfoɔ hui sɛ sɛ saa na ɛteɛ na sɛ abayewa no atumi atwerɛ na ɔde namba san so ato aseɛ deɛ a na ɛbɛtumi aba ne sɛ abayewa no ɔno ankasa ɛna ku ne ho nanso Wohwɛ sɛnea abayewa no te a ne pictures no bi sɛnea wasensen ayɛ n'anim ahono a, wotumi hu sɛ nipa bɔnefo bi na atumi adi ne dɛm saa because ɛnyɛ ade a ɔno wobɛtumi aka sɛ ɔde biribi aboro n'anim ama n'anim ahono akɔpem sɛ obeku no na obi pɛ sɛ owu anaa mpo sɛ obi pɛ sɛ oku ne ho. Simple a yɛnim sɛ ɔsɛe ne ho anaa mpo sɛ ɔbɛnom ɛyɛ poison na anka ayɛ simple ama no na nsi dɛn na nipa tumi boro ɔno ankasa ne ho ma ɔno ankasa sensensɛn na sɛ ne nsa no ayɛ sɛ di a ɛnneɛ nsa bɛn na ɔde dii saa adwuma no. Ɛno na ama apolisifoɔ susu sɛ there is a possibility sɛ obi foforɔ san nso hyɛ ti. Na ɛyɛ aberanteɛ Timothy Dampare di apolisifoɔ de abɛto dwa sɛ sɛsɛ ade wɔn gu so ɛyɛ nhwehwɛmu a ɛnam so a wɔde ɛyɛ asɛm no akyi sɛnea wɔbɛtumi nsa aka ɛyɛ aberanteɛ Timothy Dampare no. Adɔfo, ɛnnɛ de nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Nkɔkɔɔ na mede aba bɛso mo. W'adwenkyerɛ fa ho na de ato yɛ comment section no mu ama yɛn kamakama wɔ buo ne nidi kwan so. Wowie nso a, mɛma wo werɛ mfi sɛ wobɛ subscribe. Wowie a woamia notification bell no sɛnea da biara da ne posti ɛyɛ video bi wɔ yɛ channel no so a, wo nso wo nsa bɛtumi aka bie na woahu nea ɛkɔ so wɔ yɛn man mu ne wiase mu afa no nyinaa. Ɛyɛ a kae na like na san so hyɛ Me a mede ɛnnɛ nsɛm yi brɛ mo, me din ne Akua Broni mo Idol Mob Factory baako pɛ da sɛ nnɛ nso yɛbɛsan so ahyia bio makra.